utumi zampa usi ha aha e Dubai ampa aha aye fe papa e ma wo kajanti wa okay kumbalita wa okay see wow this us yes someone and so many other artists Kuma Festival and Festival. Every year we have of the year. Next year will be something big. Wow. We are thinking of Fatawali, Fankode, Boy, next year. And there's a man, my baby, just a CA. Baby, just a CA, no. I do Messia. You didn't say, Nana, because why in Gianna? When you can do Messia, then I just said, Diana, Yakai. The sentiment no kasa iwehwe mechia news afafede bi ho de na ya na nansa no na afem people ne adu nunu mechire 2025 yi na nana ede afashe chenchirenche aba ya yedi e wo besia na afashe wo bi sase eye ya afashe ne senti na old burger tv wada ro maye tu ha wo so fo na ne market bi mafa che ne bia JP ni no so me ne cameraman Alex ko yeduru ha ibi twafo ne nyina ma wan kasa wo de wani ehu na wode wasonso TV ekɔ ne ba ne senti wada wo ma se de penisa ne kwa tanye ba tanye gina ho wone ne tanje bi wada wo ma yenkɔ na yenhwɛ de ekoso ene de esisu ankasa epia yenkɔ ewie adesho ma se de medi kanka na de ekoso de esisu de eboso ewudumesa ne nyina ye fa ni behwe na dwontofo twetwe wuru a enam na nankoso hene gia na so a ne woba dumese kuro nyini pakuma ne senti etiesi wankasa otu eni hwedrum sampa de ekoso no enya de kuma enya de wa se de na nanom beka no no enti nsim na afi de yenko me no kasa ya wo hye menifa so meni ntentenso a utum se yini abema abranti bia okura yina je se sevens na se de be ya obi komo menya no manim twanwe wona wudidi wona wonum wona wo chade chese eye ni je ni ahotonko a belu ha ne mo ye mpai no enye bro nya so belu nu bia ebro nya dua so belu nu bia na mom ye de abo de ku se de be ya ba be ye fepa enti fufu ha fufu ha me na brandi ba chochi nkoma de se adaje wo mu a adwuma ye na wi aboko na mi adu ya na ekoso fufu wo to na fufu de ye to pa wow ekoso to wow na chamfoni kakra kire ye bi ntina mo ha okay eye nananfoso eye Dumosia festival ya omudi okay no mutu ye za fre eni ma pa o ma ye ntina ye de ye be to fufu ni dai de aboa idea serve a hoko mo wow ndeba wow ntina ye de ye wow ndi ye ba be to bia ma ye oh say ye can say when you adwuma wa bro ti fufu o be di die say e say de yama mu bi na mo e ka da say ya enti mena me kawa ma Alex na ye bezi ya ngata na ye from say the same na ajima okay na adwuma ko ben so na mo ha mo fufu ma ye okay kitchen queen mo odomase enti we nu nyina ya abono fo nsa abono so de pa chinchin mo fi akanti o ho twen akonfem na twinam kokoti chese na mo de bebre yo na kasa akanti ni otwe so asia ni na kwani so na bibia kama kama chese we natural I am natural way aye timbrim wahu kanta na na yinya akrante ne ochen ne pekese utuza papo bonkwa na ne nkwapa na because why ne dia na government epie e Dumosia we tese ye kwa no na ke ye china fe ye mfa de akabia nsonso no se de ye frase a ye do so na ewi enti se de di kan ka no so na ye so se de be ya be nye bia se de ye koso Dumosia promu nam na because why ne dia na nsa no nti na kitchen queen ya wo to fufu de aso mandasa no ye saka CEO na ankasa utu samba o feel fufu ni bi ba me afisha ba afunko mo ti e papa we say the city say aduan de bitu say de kina wa mo ni aduma na kitchen queen CEO da na ye fa say CEO no what's the solution wow
Nyankasa what they are going category. Tesen pa de bo man nti ro wa ba. Efi won so me nkwa na ankasa. Enni mi ankasa mi di. The friend Ajua Sebia. Ajua Sebia. Wow. Na me woduma se de oba na ankasa Ajua Sebia na ye wo. The boy of this is a very Joyce. Yes, so you. Sister, what can I say? SDU. I said, remember that one. Remember that one. Only it. What are you SDU? The members are probably going to shout one day. Yes, the new culture. Oh, okay. And Tina, Konya, extra mobile. Na paso dia uku ya adwuma so every toilet and so me yes adwuma so ba na kan ya adwuma nsie be ya dunu wow nice mo ko adwuma ngasa we the advert plan na ya ma adwuma o me bo mi di kasa adwuma Asia obi wa UK America Canada US ba pia yini nti ba hayi ya hwe gum na magodo amode ye adwuma sa pepe na se ba wakache wa ezi mu a ebi hu ne sa pepe sa na obehu no achira kwa amle kokote be kan kokote yaku you speak kokote ya kwa na ka ku kokote na efi e prako na wuro mi kokote akomni chiro enti awefo ye ne kitchen pen siu na nkasa siu na nkasa ezi mu wona dodo na enim enti ka ezi mu na eze wodi aduane fie wodi wochia mu a wodi aduane atwa bi mu tampa wodi aduane pa ono ansuli enti bi ala ni du enti we ya kan tian kwa ena ni du ya kan we are taking kitchen pen for and some of work as out in some and find it there. Na yaba be register. I'm on my way. You know what's in the media? And that's it. And also, we are coming out of the Baba soon because one like here, like share my national scars at the Baya. Briviano, Padaruma, to be with you. So that Briviana from Medica in the 30. Nana nkoso ne na Gianna afasha abribia wode som dumasi aman pro man Ghana man anywhere safa na nyina no eno ane na etwagui na we be ka se medi kan no se de mpanin se inso beta ya na from America no frama no eno na efrase a ebona se frama mponi a na nzuro se na besi aye enti atototwe nkoma na wo sha wa wontim sampa eduane agodo wona wo toto na magodo nyina wo ha wa ye krado dokuna ya hono ne pa ne chese donut agodo ne bo so da foma da hu sampa wo di eduane pa ansa abonofo de mo ni se abonofo oni meduane ye enti ade bia aboni ni be ye no wo di hu sampa wo di eduane da ne eduane pa ha so eye pano ene eli wonyone nkate ne mo ko ne ade unsa maya wo fefo abonofo wo fe asante obi aso wo fe asante fo wo fe chese obi aga na ade Ghana ma wo fe na babon de a aise wo fe pa o hwe maya tuntum ne wona wogege a o twa hye ha wo somo nzampa afahye no efe na enika na se de medi kan kan ne ampaya eja afahye mu no ampaya eja adwontofo twetwura oba afahye ase no adeketwa wonim se na si obaba bi na si owa Odeji, Olosi Jeremy Life and Caleb, Salvebe, Ewo, Dumesia, Sunyane West. Edi, Nana Koswine, our Dumesia Koswine, and Amasa, Fiji, I will say. Thank you, now so be already I give you say, I got up on my gun at 2 4,000 Tampa, and the Joa, I will know how something. Is it a plan? I was shut down, Sasa.
esi aposifoɔ atenaeɛ ɛma kuro no nti ɛma bɔ nsɛm biribiara de nakɔ kama paa wɔhwɛ da to kuro no mu tas nti me na ɔkasa yi wɔhyɛ kuro no ne mmoro no ahodoɔ so ɔno sa mpa yɛatoto to tas ama wɔsɛsɛ kuro no ama kuro no ayɛ fɛ papapapapapapa nti na ayɛ kasa yi sɛdeɛ mpanin sɛ yɛde adidie ma nyansafoɔ no na namo de adidie ma ɔsɔɔ ne kyia na na kasa pa wɔde ama nyansafoɔ no papa ɛno ɛnama ɛdwumasua ayɛ kapɛsa obiara sɛ titiri na nkyɛyɛ yɛ a wɔfa enti wɔn a wɔtoto nam wɔn a wɔyɛ spaghetti fried rice ne ade yɛ a wɔde na wɔn nkyɛ dɛ nkyɛ sika kɛse biara na kyɛ sɛ yɛasɛ hɔ paa ewie awɛfoɔ ma na woroma kyɛ sɛ som na egu so a yɛsom ɛwɔ dumasua ɛnam na nankɔso ɔhene na giana ɛnam ɔsompa a ɔsom dumasua man yɛ ama ɛnɛ yɛto dumasua din sɛ dumasua Dubai wotumi sampa usi ha aha ɛyɛ Dubai ampa aha ayɛ fɛ papapapapapa ɛmaa wom ɛmɛma wom ɛmaa no tuntum wom kɔkɔɔ wom atea wom obolo wom tietia wom tenten wom biara wom mɛma no nso saa mɛma akɔbra ne te sɛ bia megyina yɛ akɛsefoɔ yɛn nso ɛwom bi saa pɛpɛpɛ na mmerante a wɔn nso wɔyɛ nteantea nso so wɔn nso wom bi a aha ayɛ nika nnuane ahodoɔ ɛwɔ dumasua ɛnam afahyɛ yi a ɛtwa gu kyɛ sɛ ɛnɔm bebree ɛna ɔha na sɛdeɛ mpanimfoɔ ama ebi nka nya ne ntea no ɛnɛ ɛyɛ mmɔfra no ɛdea saa pɛpɛpɛ na yɛ maame no ɛne yɛ nnuama no adetɔmfoɔ yɛde ama wɔn sɛ ɛde wɔmfa ntɔn no manko a ɛnya wɔn ho wɔmfa ntɔn no manko ɛnyɛ sika ayɛ sɛ yɛ anigye ne ahotɔ sɛm paa enti aha ɛfɛ papapapa wotu ho sɛ yɛde kente akata biribi so na yɛde kora bi asi so na ɔnkyerɛ yɛn adekodi a ɛwom wow lamunji na lamunji yɛde nkasa mpakyɛw hausa kasa enti yɛde batwi mu a ɛna ɛfɛ na muduro no ɛna wei nso akaduro mentia okay ɛne wei na yɛ muduro na muduro bi yɛ me hu de yɛ ayɛ kɔkye papa wa hwɛ muduro a maami ɔsa ampansontire wo na sɛ de mesi hu ani sɛ de siti mɛbɔ mmɔde asɛ mɛka bi ahwɛ nti ma no wana roma mepɛ sɛ meka bi hwɛ ɛhu sampa deɛ me hu adeɛ karama kasa mpa adeɛ mɛbɛ Actually, me to Indo. Wow, body
Don't forget TV. Yes, some fat. If you I will do this year. And now for I can say you woman, Nana, we do have a semi as well. I have to take the walk. Wow, and so many other artists. Who said last year, and this year, Mama, the one you offer. So the group is like a be your hand, be a great in it, be a class in it. Almost what I assume would be into another one. Yeah, and the center of our I not to me. Fire, a potential. I can't just hang it. The other say, the castle is a familiar. Oh, my son as well. But you didn't say, that's why I was a follow. Anyone is a professional service. There are this one goes a bass. I get a never did my arm of 1 year. You know, you are both and you are your mind. You say, for you are. So I only pursue this one. This year, what they are going to 42 will be never. Next year, when I expect it, next year will be something big. Wow, we are thinking of Fatawali, Fakoli, boy, next year. So this year, next year, the better than this year. Down at the show. And I want to make it down one program. Sometimes I'll catch a gun up. When you are about the knee, the better is the other. We are going to
you know, I used to put some my Ghana. Tell about Ghana, the Ghana did just the D. I took you away and I'm going to say, oh, yeah, my Ghana, and that's it. You understand? Mas any much yet to say the only market I get the phone in a car deal will be out. You have to hold. Diana, the old turn of the and then after that, because you are the opposite. Wow, you must right.